Mammy Jane, Opokwajiman, and no fresh house in Juba be a womra, Ghana for Baba Twaba, or Magina Cunya and Tenaso. Winning in Yanum, and the Abuano, Eddie Bessomo say, do me no cassia, a we are premature dear, I was on television, so Iras and Tebo Benedict. One, and then Semina, were born a bois, etime, a day betu bajasreda, a japia pamdada, we are brave, maybe a dear mammo, na Urakase bodemwa. Upon Funina, one my cradwa, one day and Sempano, or Techra, Yadeba, and every no, I say prime near boom where we are dear shredded, and I made some more fair and bre. Na enam emabaso na botet ya utimi twa so 21st clinic okute mo wiei saa na mizo fruit drink na 5G no wode aso yasene ewi a ene Sompa no namba bia utimi tie etime ehwe ma eyeye digital audio broadcast ni ntira na ene internet no ba bia wo bia no cloud say men twen da achi o da achi enkunimdie ye fa ne nne afio de yenye bre na nsem no yentutu ne sere ne abasa me sha ase e de afiri wo so na manyoku one more table in your so, or Maboano, and a mesha said, dear free. One more conche mudie, amateur utia woman, era Justin. Could be a friend pon a casa, and a watcher woman who bois, what bois, a day barber chain, a battery de chain, but me there to do no song. One more quattro, a ye beer, one bacqua could in a similar sebia for that's to check on Yaso Dada. Now a munchemu, no a hobuano, penny, a dinina, the two jack, bra, one we share was antimantemo. And she say, yeah, did back, Prime Minister Paso, January 27th, a business said, try to not say, there be a better American, there were one voting center, and she said, you over conference with the Suria. Yet, me to a Baba who was sick, they answer for Super who are my birthday. The party they can say, constituency piano or one voting center said as the near to now as in one. The air can say there are delegates to go from the national commission to be said on which not creating additional police center. That was one center for now. The party no air can say and she said, yeah, about to the Jama electoral commission for who and yes, I said, party said, so looking in the Juma electoral commission, Baby, already so Baby. I thought to you, and from banks for almost 7 months, and Ghana police and the Beshe bank almost. And the government appointee, government official, regional officers, national officers, constituency officers will get known to me if I don't go once. Said that there will be a macho man for any security guards who be one that they know of a bar matronasi. The piano, Ghana police, and the Russian. And first of all, National Party, and they Any out ye, Osona Manyoku, no church for you, Justin could be a friend point JFK. And I taste and watch lecture or one who boy, warrior, a day train, a bar, but to me there toss would do no song, one more quack or tree. Maybe an incassim or dear to judge, I say, so I mean touching you say, or Masha say, then shall say, Cunya, such a dear. Nina came for, and found in ya aircraft, one bit me, Edman sunset, and near my whole door, and a jetra, a sassanema, one the edge, Manino, ever. One more debayo. Sana Kejetia, or fair toss with me, no, and hold you, my dear, no, so one mugu so and inina, one baby, and Sana Banumpo Yato. I talk to you, every party was anti-mantle hammer. When you said, and you might tell you, so I'll come for one to yeah, international portal, and that is Nayakuma. Your Papa Imam Porta, and that is your Papa Nochi, maternity broker, of what you might walk. Your central market, of what you might walk. Yes, family touching, of what you might walk. On my penny, another down to one, or then I bet you change you were. Mamma, yes, and family, I said, Sabi, of who will feel saturated. Now, if you might question down, on my chef, if you might go question, they will be fair, now, massive international point, now, who can you do? Second contractors now for Mashas, by the end of second quarter, the second quarter.
na yɛ bi airport no ama yɛhyɛ nkamanɔne ɛgyina ba kumase a saa so na akrafo lamport so yɛnim sɛ ɛne a wote yɛ ne mfoni a wohwɛ yɛ ewura Justin Kodua Frempɔ chɔchɔfo edema wɔsona manyokuo JFK ɛna ate sɛ wɔkasa na deɛ wɔkɔ no wɔ bu atɛn deɛ ɛba nso bu atɛn ne mu deɛ ogyina mu paa na so ogyina hɔ no wɔn ebu atɛn no turodo ne ne tene ne ɛwom ma menkɔ ahoma no so na ewie musa kwa me wiredu sɛ ba santemantam mu deɛ na niwa no ayɛ sɛ kɔde yɛ nsiamoa deɛ ehu baabia ensɛm a yɛwura Justin Kodua Frempɔ ɛkan wɔhwɛ kegyeti adeɛ no wɔhwɛ airport deɛ ne swami interchange adwuma no kɔsɛ enu sɛ yɛnto aba no wɔ mo awi ana akora ma hai Maju so apam na santemantam mu bibia de din deɛ apam je de we are to home to take a na bibia emu de sɛ mehwɛ swami ɛfa sompa nim hɔ sɛ de wɔ mo si tutu wa no white ties nyinaa mehu sɛ adwuma ne deɛ sabre interchange no kura aduru second floor na third floor wona wani di akyire sɛ na tie pa poten sɛ de yɛwura JFK kan apam mamina unu chifu nyase wo kasibe mu ewie na sɛ de awodi kan apam kakra yɛwura Justin Kodua ɔno na yɛfrɛ panyi di ma ɛtutu amayeko ɛnɛ wɔtu na nemo mu fin kan aba na pafo ɛwɔ regional office MPP asɔyɛ na nsɛm ahodoɔ a wɔyɛ ba bɛtwa na edi kan no na wɔtwe mu sɛ ɛnɛ ɔno ada sɛ MPP amayeko twɛfoɔ panyi a nsɛm ahodoɔ bi ɛyɛ wɔ mu titiri abato a yɛbɛto no nyɛmɛnde di anim yɛa nsɛm baako a ne mmienu ɛhia paa ɛsɛ wɔde to amanyɔ no anim mu ɛhwɛ so ɛdi ho dwuma na ɛno mu na ɔhyɛ asanteman nkura ne sɛ adwuma ahodoɔ a aka na ayɛ ntwentwɛnsoɔ ebi te sɛ wɔba kumase f2 mekyerɛ central market no a ɛno dwumadie no ɛnkyɛ bɛto afiri airport ɛno nso so na ayɛ nsoɔ paa na nso so ntoasoɔ egu so a ɛba nneɛma ahodoɔ a ɛne sɛ deɛ wɔde kakra yi ne nyinaa no ne nkɔ anim no wɔbɔ ho anohoba anaasɛ wɔsan abɛsi so agyina yɛ sɛ ɛkwan biara so no nneɛma bɛkɔ anim ama santeman so afa ne ntoma pa afura na no ɔbɛbɔ ɔde saa wieɛ no ɛna ɔde tu dwa sɛ abatoa nkasa a ɛbɛkɔ so nyankopɔn yɛ adɔme ne ɛbɛ no so ɛwie paa sɛ sɛ nkyɛmu bi ama yɛbɛwie no yɛ akɔfa biribi aba bɛtwerɛ mu na ayɛ akɔrawerɛfoɔ ama wɔn a wɔbɛgyina wɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ biribi ɛbɛto aba no ɛbɛyɛ filling station baako pɛ ɛne yɛbɛyɛ ɛde ama wɔn yɛmfa no sɛ biribi a manhyia nɔfoɔ a constituency no nyinaa ɛbɛyi baako pɛ ɛna yɛbɛgyina no ato aba na mmom sɛ electoral commission hwɛ ne nipadɔm a ɛba hɔ no ebi a ɛkyerɛ so ɛboro so a ɛno ankasa ɛmfa no n'adwene mu na ɔnkiriti bi nka ho ɛno ankɔyɛ sɛ bi a wate no de kɔ baabi foforɔ bi a mmom ɛyɛ kanko no mu baabi a wobɛtumi akyɛ mmienu ɛmana yie afei wɔsan akyerɛ me sɛ sɛ yɛbɛsa abana tɛ no ase a ɛyɛ anɔpa nanson ɔma ma mmienu ɛhu bi ne afe a bɛnyina bi afei ne nkenkansoɔ nso ɛtumi aba mu ɛna no nso ɛtumi ayɛ yie wɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ sɛ wotu waba no wie pɛ ɛnyɛ wadene sɛ wogyina hɔ na wayɛ dede bi anaasɛ biribi a ɛmfra firi hɔ kɔfene sɛ ɛbɛto aba no bɛwie ne nkenkamu bi hɔ nom a afei wo nso so watumi aba na waba abɛhwɛ yɛ ɛsi ɛkɔɔyɛ ɛbio mu yɛmpɛ sɛ yɛde wɔn a n'abɛtutu so biara bɛba hɔ bikyerɛ mɛtwemafoɔ biara bɛba hɔ ebia mu nso so ɛda a yɛto aba no wúni wọ́n kọ́ ẹ̀ sọ pàtì àtàwọn náà sọ wọ́n ti jẹ́ fún bi àtàwọn ẹ̀dẹ́gbẹ́ bí ní ọ̀ yẹn tó dédé ẹ̀fẹ́ nso so wọ́n tú àbá ní ìwé nso so a ẹ̀nfọwọ́ kámẹ́rà ní nkọ́ ẹ̀sẹ̀ ní hɔ ní nkọ́ nkùtà sẹ́mi tó máa ń sinmi sí àná ọ̀bẹ̀ntẹ́ ẹ̀nfẹ́ mẹtìrì wíwú ná àmàfọ́ ẹ̀dẹ́gbẹ́ àánú àmàbọ̀fọ́ ẹ̀ní òpèlésìfọ́ mọ̀ hɔ no ẹ̀dẹ́fẹ́ ní mpọ̀ kíláàtà àánú àwọn tó ń jẹ́ wíyẹn no yẹ̀dẹ́ yìí nso ato atene ama àánú nso ayẹ yie èyí ẹ̀sọ́ tí wọ́n sẹ́ òtú wọn mu a na yàrá nti ebi a wàkẹ́ fi anaasẹ fún wàtí kwan ẹ̀fẹ̀ no a yẹbẹka ni sẹ gyina hɔ tuma obie no ɛyɛ adi a ɛno nso ɛbɛfɛ wɔ yàrá a ne deɛ na tẹ́ẹ̀kì mu anisa onye adi obi tumi ato abata ama ayɛ yie wohwɛ sɛdeɛ na nhyehyɛ no esitɛ no a dodoɔ naa bebree ka ho a yɛwura abɔ ne kɛfa ɛde ama yɛn sɛ ada a yɛbɛto abɛrɛ deɛ yɛhwɛ yie ɛna obiara amfa ntɔkosɛm biara ɛtumi amfa ama hɔ amena nkɔyɛ whaw biara ama amayɛkuo no yɛbɛto bɛwie no yɛde biara atumi ayɛ kama ɛmfa
Fumsubia Emma. And the Yama will be a Yoga Kubia, and one was with the chair and the menu Kumo, meaning there be Abatuano, now a moon. And the natural the Fatu of Grand said, that would be could be in a diabo about to the to Abanoa. One said, Yankopoya, a copy of Canadian, be agree and what in I can say. So, yeah, obedient at the one in the better. When you travel when I am what ya, I can go young and say, the baby will be Antana, meaning that about to an ethiopia than the upon. And you could be and some other buyer, what they told is a trip with a dozen years. Nancy McGee, a woman to do now, a woman with this Yama, a year about to mention and to take the baby to be a man. Lupiana, the Gita Yabano, a Tapa Edia, or also Wakana, a good to a yourself, said the bear, the baby to Nako and Nakoya Dima, Linda. Yeah, since I did, what do Mo Kwame, Koswa for an idiot, and 7 minutes that day. Will you see Emma once and as ever heard there was Sonama Yukum, we have the one Kunuma, the obedient Kunim, Nina, no, Yana, or the Adomia. Kwame read Dauroma, and your course and Temantemua, near El Coso or Sonama Yuku, or Mahoboa, at the chairman or dear Quacotuabano. Ya de honsem ebre wo ya da so agina manyo senum na santemantem ho na me wo ene se na wo mudi nhyiamudie we e wo kurofrom no uduru Jubilee Park nso a na Chinyamanyoku no nso ya yewura General Mosquito asedun katia oni edi wo manim ya chairman Nana Andrew no no nso ka ho wo munyina asi nkonwa na emu no na wo mo de 24-hour economy mampani dada John Dramani Mahama na niso ade hunu ne botaya nti wode ba wa sha ase e denadi no wo so de kosantimantamu nyame de chen ade chen wukwede ya konkransa na nadoma kunkatia wo mudi ne na wotwe da no sa da no a na mampani dada John Dramani Mahama nso wonnam kumase santimantamu a sa 24-hour economy no wo ko denadi e de a kire santefo ama wo mo ate ase na wo mo ate ase yi na Dr. Frank Amakohene wo chochofo ede ma asantemantam Chinyamanyoku no won na kire mmemme a mempeni dada ba wo be fa manhye nyina ka ho. Excellency John Mahama will stay for additional 2 days in the region, and whilst in the region he's going to engage with organized labor, traders, market women, students, citizens, and everyone that we may come across within the communities that we have enlisted for this kind of engagement. We believe that this series of activities will bring His Excellency and the party much closer to the people. The road is clear now, and we are ready to embark on the retail campaign. And this retail campaign will be led by His Excellency John Dramani Mahama himself. And it is scheduled for 24th, that is Wednesday, 24th January 2024. We are starting at exactly 8 o'clock a.m. and the route is as follows. We have amended it just to suit the other programs as well. So we start from Abu Abu Post Office. We will go through Pelele on the run, Menshia Hospital. We proceed to Alaba Street, KJT Runabout, Hello FM, A-Life, Asafo Overpass. We will go through Labour Runabout, and then we will conclude our work at the Jubilee Park. No, Dr. Frank Amakwehina, one of the churchofo Edema Chinyamanyoku no Santemantemu, and I say, watch and say Mune, Mampeninda Dan and Maya Wobam Yahodwa Wabefa. And your mamma found quite Bosonche. I am on your sen one yejina. Was no money been a di or almost so, say, Emrase Bejeni. Doctor was here with him, one once in a young woman's for. Now, and it's a sonomano quasetana. Nanka see a hidden to a handful bejin and a fair, dear obey me a dinkunimono. Doctor was here with him, Koye, or more church, or be Trinity, or be a ma, and a woman beside any challenger, woman in our budget who said no challenger, and to a no less uncle, say Emrase Bejeni, Nafe, or Matwaba, at the Amanon was uncle, the Etwas with you. Navy and what children is so at the trade delegation. Mampeni ehwe so ene adwuma me ye epeja me ma me be minister for education be bia me ko bia me bobo suntwiden anado na nkwaku fado mama kwanya ema district am ba mu constituency am ba mu next care schools ya miense enya ma bro su kra ye nwie nchepi na nanom eno mu dinkita ho ahemfoni ahema
Dr. Osei Waduchim, Bosonchia for her, one AM Rasha Bajani, one answer the Yagan and Mushansuafo, and Artisana, watching and Niso, and a Wakoho, the Aqua Cusino. Yet that's why I am on your Senumani Yegina, was no, one as I say, Nenam a Wapaso. Now, Udru Bono Mantemwa, na him creation yet, Babia, Ozum Cantabisa, within the Juma was Sompa, na where. Adia champion Jumedino, said you are mind the money where you was from Pecumase, no why he was from Pancransano. Sape, what in a woman, now what I say now one was Namanyokuno, one more at your for Ira Henry was Ekakari, a bon como, and the Wobusa said, was Namanyokuno so cra, Yamede China, Adetia, saying a bono afaho, a wabato chenos who may and pet, and on Bacquaco Trabano. Now what else I may no. Saying then the set. Ebedi Sajubadi no ewo 4 constituencies yewo contest ewo no ka wo say yewo 5 constituencies na ye be nominations yewo 13 MPs mu 5 no ba ko Edoma East honom no the pana ogina MP no ono nko na eko for chief of can say eko no kwanten ko enti honom no de ebeye popular acclamation a kind of a mini conference and Omwa Bakosia, not Omayo or Monema. We are free honor now. The 4 other constituencies a year Doma Central, a year Sunyane West, a year Brekum East and West, Jumedino, Ebecoso, Sape, Seni and Sheno, Etie, a year and war constituencies. Yes, a year and war, a year presidential primaries, Numuno, Sape, Pena, Ebedisa Jumedino. Kwa to sama no kwa na yebeto iwe so ena easy for a yede dwumadi na D-Day operations na sha o monsa no saa so na we so yede D-Day operation passion de egusu a ekoso wo mo sai amanyoku ahodo ehhye wo mo de na matan konwanso hye enam so ma basa ma hene ehye ne fa ba ide afa hye no ne de eduru so te se de na no enkransa fuku ba ide afa hye na ekoso wo sesema ne sa pepepe na eno no woto nsafira ni ntine ne piankoma ma me Jane opoku agiman kane de wote mampene dada jondemani mahamato a se rane meti wokokasa awase bie wono anso ne kasa de ma mampene dada jondemani mahama wone ko gina nanamu ene wo kyesa abato afim ne yewurai ye hyefa nyina ye hya mana kafa afede ebe sanso ahye na mmom ye beto aba de wo be sere sa asundwe emafa na konwa ntena so na wonni hene na enkunimdie ba wonni a obedi nkunim no watimi anom asundwe abuam Kane running mate Edema Chinyama Yoku no Wabapa na Jeno Poko Agiman and Artist na or Kasa or Basa na Namatan Kunya fashion ase na Sabre Crona no na Bono is the Mantana Swafo Ira Cosedu or Hobby. One also didn't know just some to Echra Bayani Swadi who notice a free SHS or the Abba and for so a womb. I know Tidia dance a face and woman sooner than a comaso. And what they to the actually Mabuna was say, Saquanya Bana Dinyakasi, woman fast on faso, now Wamada Chaya Kono. Community day school. Now, put a yana and now my master said, for I'm back to now. I don't know really, and I'm one Kaya, only a 60%. And I'm not going to buy a pass.
Yewra kwase adujan bono East Mantan no so afo na no jesem no na bono East no matran konwa wo mutitinani nana owusu sechia wotoso miensa wono anso na basa manhene ene wode to nana dodanko akufuado Ghana mempani ne na pamfo enimu sa dawro mo wo mra no wo meboa na basa wo mo hepenta no wo mfa nko polyclinic na fe empunto bi a wo mo ahwem firi tete so wonom na bi mra wo maboboa no yes say basa santa no wo grade na ko polyclinic ade amayen ade ba ko me sansan ne suapon nursing training and encourage for education omomodi ase basa mamu ne sabe kampi na wo ko sare ya ko so modam na wo asio frau ya ko so modam me wo tabutia ya ko so modam se mabulu nyajima nye omomodi na omoma investors emra yasasi susu mesre about what fini wo yanhwe professor Nanaje former running mates MP Dominic Naparo Honorable Sanjay Nanja regional minister Onimanya for Kwasi Adujan obi ankoye obi amobi basre mabulu sabi amanyosem enjantokwa nye watimi wakame nye woni mi party me no won kasa obisuma safa ba oba onyonkwa na ofre ne se papa osuma me se me fa ba nko obi fa ma oba nko me de ntimi nya dai enko ye basre ne se eno basa mahene nana owusu sechia wotoso miensa ena ate se wo kase me do kosa hwiyo so yeda so agina manyose na mu na yewura Festus Bumangama wono ena wosona manyoku no wayi nanim se wogina ede ama wonom na papa yeyi ni botom sika 100,000 Ghana cedis ede ama emma ewo ho titru se wo momfa enhyehyehye wo munwum na wo muntimo wo ho pagya ene yosona manyoku no mo emma wono mo wo mu se beye na wo ho betumi ahenha wo mo na mema no ebo wo mo taya wo mo so etumi aboaboso e de akire me ka ansana maka je me pese me ka kire wo nanzo adentina buma e pese o ye wo MP de so ko shamra meboa MP ko shamra meboa but maybe I do a Ghana politics MP fine Oshemra but Esther would you know manfo me say the kind of politics of Puma Mayor no program 16 years as me say money school fees on the me say maybe 1 billion 100,000 Ghana to one account to me person for now one kasa woni gofo akwa bojobi na omo ensign mama obisida na pese wodibida Sehwiyo so won na agina wo so na manyoku no wo manamu owura Bumangama Festus ena ate se sika wo de ama wo de aye papa ehu wo mo eho no ene na yedaso agina mamere no mu a panin wo de atwodwa Samankra ne de frɛ no wose amanyofo aba Ghana ha nyina feli Ghana enkanka na economy no ho adwumayo we preto we so we aprato we so eduba bi Ghana fo akoye kasatome eda ya no sese bi amanyofo de wo mo nka nokore nenso wo no yenyini mfiri mo nka ho wo ba semampani na wo ba nso a wo ba kontenkure solo na yewura ankra ekire die ntira. The passion to make sure things are done correctly. I think I have the know-how, and sitting on the fence and watching one mediocre government after the other. I believe it's about time that people with the skill and the know-how gets involved in governance and help us collectively to rebuild our country. So it's purely based on the passion of making sure the right things are done, and also having the strong desire and the will that have the capability and the capacity to do it. It gets to a point where it dawns on a generation to live for the other. We can't just keep watching what is going on. Ghanaians are going through some of the harshest economic conditions. I have traveled across the nation. I've met people suffering, people who can't even have a decent meal on the table in a day. These are frightening. And if you feel you can help, Yewra Samankra no waso oba aba be primampani na wonu me di kan ne de wo maboyen abraye nsu na papai wono nso aben pa eba bambo ene e honsem mu a na wakasa e de fa boko nsensem no ho ene wo che sesie ya
ene na tuato na ni party na nanom wonse do kama yesa no kona ye bibie wo ho ye de asha amanyosem ntranti wo besere mu se yenya amanyosem kura emfamfiri bokonto kwantokwa na ekoso no mu na Professor Kwasieni Boko is fascinating because it exposes the shallowness of how we are looking at this problem. So it's been an ethnic conflict between two major groups. It's been relating to chieftaincy, identity, access to land. And also, of course, if the story that we are hearing about the latest incidents, access to military-style weapons. Now, almost every category of explanatory framework that I have provided, were we to disaggregate them, leads to even more confusion, but certainly gives us a sense that we are not tackling this problem the way that it ought to be tackled. Unfortunately, when crises do happen and emotions get involved, then disentangling it becomes better. There is another factor that we need to understand. And that factor is that over time, and this is what I have mentioned earlier on, tangential, is that social media is playing a role that sometimes, or more often than not, is not very helpful, because the speed with which false information, the help of AI, manipulated visuals can be placed in the public domain, that of course, ordinary people will accept, propagate, and then also forward, means that we need. Professor Kwasieni ena na wo kyerɛkyerɛ bɔkɔ nsense no mu aye dan na amanyɔsɛm no sɛ yenye no anhwɛ yie sɛ de pɛsa asɛm no yɛso ano no yentumi na mmom sɛ wo mo de 5G energy drink ne mizo fruit drink kɔ ya nkantokwa no to atwa ɛne ntime kanfo mu obi biada ya wo pɛ bibi anom na aye ne ho adwuma yie wo no metontom bi nso nwura ba bi a Sompa wo bia na 21st clinic bia na wo mo nyi bi ɛne 21st clinic nti yade bi hyehyɛ wo a wanya adura wie wo sciatica expert menim yade etew so akwa wo muntimi enhwɛ wo enkorabata ne de Ghana ha ebrodunum ba bia bete nkan bia awura ho 21st o 31st entity na tie ne yie cloud internet seven kan chawo se daache no entwen wo enne yi a yeso ye ne ntem na se utimi nya yen ewo Sompa TV so ene ba bia internet ne ntira saada na mekan na mekan kyerɛw se Tabita Health Clinic se ababa wa swade wo wukura abeswade menwu ansa fa ya de ekodan wo mo na wo mo hwew takura de eho nyina obenya yen Tabita na enupa fi ene ho so we Herbal Clinic wo mo ne agufo no mennim ba bia wo ne yade etete wo so a wo mo ntime nnom emmoa wo kan ho na hwe wo mo kya kwan na agya wonnom emfa wonsi ye ewa pomodin mo ene wiase ya ye kan no aye kurakuma na kurakuma aye ne se Sompa no ba bia wo bia obetimi atia na ye digital audio broadcast nti wo mo na eboa yen ama ba bia wo bia Sompa nkomo watimi atie bie se FM no duru ho ana se enuru ho na mom Aka Herbal Center so odwene wo ho eje so zongo ja hyen wa hwehwe no yade bi etew so wo waduro ya wode ma wo na ewi a yese yade no ano aduru abe eyabe Herbal Clinic ba bia wo bia kan ho hwehwe wo mo na wonom moa na adupa no wo mo nekura wo mo so onya kɔ ne e ka kyerɛ sɛ ekoko aduro ne e ba akopɛ koko master kyerɛ ekoko capsules awie wo mo ne kan yɛn ho a yero asante ebo a Benedict wodom esemu na kwantuo kwan ne nyina express group for wo mabobo ano ene da yɛkɔ Sompa nkomo wo hene ne etena ase eye bola kai sɛ ne Ghana Blasters ene Mozambique on match ene nti ene yɛbɔ ne saade ama men kwansa mo afidi na haja pia pam dada ene medin ye mo ha e ma moniti. When it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics,